Yame, what's yes? Mammy will see and remember the annual Wahabia won't said your bell will see. I said, what can done for money when you pay the packages at Temudaba? Sambra Natamudama, a cromphone in Yaduma, Senanano, Ninia men, Usaya, winning chancing. Any new pair, so I want to get to me for 110 and animal corner for. I will perform, man. One more swan, Yamano, Yadi Baby, Jessica, Bancona for, Bama for the drum, I'm a man come as anyway. I don't know one more. If you pastor so, a question quadanketua, and penny, Nanano Martina Kuna, Nanano, make a semi shed any. To make a caconas a mistake, be bound, me papa, no menanum, Mucham talk a crabby. By a pastor, dear. Now do a become a talk if he's a crabby and made me one. And it's what I say, Enra, dear Kaya, dear Debaya, Bibia, Manutia, and you go for ma. I am a messy one. None of my Yokofa say, I'm a man come as anyway. Mammy will see ya, film padio, ya papa, Abaya, Sewura Kraus, our Holland, and Italy. And a woman we dare to say 21st or Beba, who are in Nassau, and Titimudie, ya papa, and Titimudie, ya. Now, so I will see, I say, what cat bonkum canifa? So I bear as the idea by I am when. What's the also? I don't know a young one. Now, Jessica passe when you were in Titimu. Now, so quite walking. Was you a cat to the canon? Every year, something, and maybe be a how. Now, said ye Tibia, who be me. Young Grandma Kitchen, a fake and a drew. Mammy will see her when you said I do run what's here. When you said you're an animal when I was here. And yes, we got about Brapam, this a rubber bucket and I paint rubber. A fear be womb. Ubehuna rubber bucket, near Cassie. None that is upon near Cassie upon Sona. Obey will see us when you did. When my mamma so I won't say mamma. Enuti, work it out, and Peninsa. Nanano and Peninsa. Srada and his son. And Peninsa. Mammy will see I say, what can't they come on? None more corner for one young quada. Was when you could do Lucas, baby, at the near me. One watch to say, woman, Asante and a number to a mukita woman near me. Papepi. I strada back on any fun. Yabadi, Yadasi. That's your brew. That's your yama. Mammy will see I no. I'm a man come as a man who want to be to be. That's a boy of Bejinisika. You really, Mammy will see us say, and the pressure will near he would yak as some near the age of Jabakan and to be as for dear. One sua was the nominate. Mammy will see us 1% I don't know near down for in Kuma for an insano. I'm moving up pressure to get a news you, don't Tommy and son. Nana. Akwamuhene Adolfo Ejamfo na monye na wa ba kunani no kra Bible mu no na ye de esawurade ani ma me usu ase ni nsuo dontom yensa na no mo beje to de ma me anam dase abru dase nyama enu twa mu no ena ma me usu ase wo say gina hobio wo kita drinks ai ensa hudu enyina akwa wa basiriwa. And Sahu Duanina Kikabitra was ewo, Ewaban Wabaka won't call. I want conscious or better I want to say. Papa be an inetia was Yama Duku. So I can have a sabank canina. Mammy will see I say, and Titimudia Nura. Baba Jessica, what catch Rabaya? Yampupon bad Yanina or ball catch you. Any mammy will see her. Mammy will see her, I say, work it down is Nansa. I would do a qua abba besi and self so and self and so a can. Why best when you mamma and Lunti, what in self and in a dress. I would do any I say, Nanano, money. I'm ready. I let me be crying, and he said, Ma'am, what would you keep you?
Yabadianti, Naya Dasi, Dasi a brew, Dasi a Yama. And Uchamoon, and I kita manches. Any candle. One minute and Kanye, and upon the sorry, some may buy a pen of friend. And he may now crown to my dear. And Unti, first in why your baby has an young Koyanoa. I be careful to Entoma. I be careful, Kanye, your friend Tenny. Your Tenny, brother, and I say a song. Or back on of Foya, what you could do me. Oba was here, and then your princess Crodom. Was here a few sign? I feel your sound. Mammy was here. Come on, no true. No better when you show Yami. Now we go who was a Sayan. Yabadianti, Yadasi, Dasi a brew, Dasi a Yama. And yes, you Roma Yabago. Mammy will see a Kufi, a Jessica Papa. Nanano, Wamudi, Wamu Babu. Nanano Makona for Womu Ahiniana Nano, Womu Kita, Womu Bessie, and that's the radio. Yabob Bedan Cassa, any dear Simu. Nanam said to the Hona Yabe, we are not Bessie, I did Yaut. Yabessi Doctor Barco. Oba was Yassi, we are no near. And we say, Adjei A.K.A Yamiansa, me Cocofi, my mother. Adjei A.K.A so Ede, Toffee, Ede, and a war so Ede. Oba was Yassi, what the nearby Ede in or yell Latino, Edebeba, and he said, Toffee, a song Ababa way. And you stated the end of the Bruday, and your busy. Nana money, na Krobi will be to us. Yabadianti, near dancing. That's your brew, that's your Yama. And Uchamono, and a Yakita hanky. Yes, you are a fire and Kwana, Yabeko Church of Pentecost, sorry, them. Matter is a sorry, them. It's your do, Mammy will see us. Yebe would be, no, yeah, hallelujah. And Unti, would it Jesus? And he said, Ikita, a so a baba way. Fitani and the Bakaswadi, and a hanky in the Yamiansa, and a pay a friendly Duku, and we are a friendly hanky, and I be a friend at home. Nananum, and Sankuna, and Pennywaha, with my mamma once a money, Nanano money, Yamudi Bay, Yananamakona for money namo fanny, and Masu Dreamer. Yabadianti, Naya Dasi, that's your brew. You really, Mammy Usia. Was it what don't see? Nasaka what don't see? Ashidie. When you ashidie, see an ede. I want a full France where do. Near Quariana to Trobemu. Now, so Mammy will see our idea was where she had been. I guess the capa. What one is a first and not a hot top, and then your body was as usual. First and one year, baby, as Mammy will see her, and it yet. What did you pay? One in an Adjei A.K.A no woman, no woman, was ya shady, who refrains and I'm where I what then in Kuss. Nasanko dog was here, Adjei A.K.A Yanni hot da. As I walk over Fishie, I continue with them. Nanso, Yaman said yet, Yarano, matter this for you. Ya papa, no one into what they were in Kusim. I should hear, I see no. And I'm saying, Mammy will see what Yawa say. No one knew the Okunupe. Daddy, honey, now my father, no, Nayamri went to the say, Mura. When you get a Kunupe, fruit or who do any now? Daddy, sorry, I no pie. Obedipi, Asia, Obedipi. Na a remembrance, Wedipi, Ebu, Nakono, a Trianiso. That's a fruit no so. I see no, Mammy will see, I say. New what the manura, a kicker for. Nanano, your budget. It's your dance. That's your Yama. That's your brew. And no chair mono. And what bear will see her. Work it on in summer. And you'll be see a petition or Guinness your young Abra. What I got it over. We flow to better. Jimmy Aquafu. Nassau will be fracking cow with the young Ayas rapid paper. And Sime working. So we go Brochena go Hollandia. Now we go Bobra. Now we go America, dear. We go Hollandia. We go Chiabrofo. Any London, I want you to brofo. Now, America, dear, now baby, Mammy will see us say, New Adjei A.K.A. What the America say to Nentity Mudianti. What to make us walk out, Debbie, now Donald, and we pay. Why, Mrs. Ancaso was working on Intima, I couldn't
sorry wedding sorry said yet see the entire one be kwansa asase so ye tu saa ne ebe ejina na Jessica pa wo yire say wonya woda na wonya wa bodin da na wa kai de oni ne ye ne nkwam twitwi binti wo kita santi makunni ntume wadi gya wo kwan enam say ye okuru ye di sika na mi anti wadi ni duku eguso wo wo be me da bay daddy ne pati ani di no daddy wo be ko na kwa wo kwe woni me ani nkra entitimudie ya pa ye ka wandi eno no enam say ye wura wanam abrochire kwanso wo kwa wo benti mami usu ase okita ne best friend ebi ami gira woni wadamfo bia wodi decide dia odi ne sabai fa na taaje mami usu ase ni rantisa nti ewiase na kuma mu fita se ma akuoduku sana ne best friend nso atie wodi manira na Jessica pa waka kira ba ya nyankopon ba de no abaya oni na ye kekiri mami usia kekire bia ka oda ho efise witiri mu ya wode wo ye yukuni ebi na wajan so ye bretu ni ba bia kon achia nananom obekura ni se monye na mo fancy esi enura ye bedi enti ya dasi ebru dasi nyama enu twa mu no ena ye so ye keti sumie bomo sa sumie we ye friend say enti a mo abekodwansa mama kama samani wo aja padie na ebinie sadu kukasie danta ni de sikaba no danta konofo ebano asante kete wose kita ni beshi fita sana na kuma mutie mami usi ase mira Adjei sikapa akwa be na wo kwa America da so yi ben konofo wagya mi mu obakre ni teja wuti na se ye no ano ye bedi enti ya dasi ebru dasi nyama enu twa mu no ena no na me ne madam fu bi di nkomo o Italy ena wo ka kire me se wo ba no na madam fu broni bi so omre me flower ena me say na Jessica pa no de wo na Ghana ha wo de flower eti flower o ba kwa no fu e ma mi wusu a oso kita Ghana colors wo drop pod wado de ani boadi o na hwan ni benya ma mi usia kafra e beje enti ya dasi ebru dasi nyama enu nkotwam ena ye kita esiewra ye kita ekolak yansenom yankuma afo eti ma munyi nyama ni mumu ntaso eti ye kita esiewra sie nana no monye nana makona fo na momfa ne emanimu na momomo ne mabede ni kwafuo mu a wotumi ya dwuma ye da mo ase enu twa mu no ena ma bi wusia wosi wotita empani ni eme sadua abesiriwa bi o ha bi animidi wosi esie ni kegye ni ase da mami wusi ase Adjei sikapa wada wasi de waye no wakegye wanamo a wanya baabi ntina mami wusi a wujale nanso akoso ase na wagina nwuram na sabredi owusi adueni wode na besi wayi na kire Adjei sikapa mami wusi ase wayi na dade agu wo kontra ya na ase wo kwa sigase nanso mama nkama sam ni wowo wo be me da ben mami wusi ase wo ketire ka no ni nieme wo de ma nense no nana no makonafo dia mo de ye be ye bia mo mfanye ni afoma nsika ye beje enti ya dase mami wusi a asam ba ni ya ka kire no enura anwumra asam a ebusia pani kan na makoma kra kamyem wasi awradi nhyiraw anopanso nyamo nkonkron wonto ne boase na wonhyiraw mami wusi a mitina nananom akonafo anem yo nananom ye wie ye ni enwie mami wusi a eye na body nyame boy ewiase wo bo be ma no bo wo ba e ma na ye ka akiri mami wusi a ba firi ye sam afiri ye papa bi ya ne brofo di sister cause
wasi a papa wakwa madia hiame na wadi nyame dinda wase wa papa na ma me adi ka wasi esusu mane ha mo be kona mo ye boys SSP ni girls SSP ai we be nya prefect e wo ho sister cause say wo fra okita ne ntima e po ni papa e be ma Asante abrantie ye de ni kodwabo eyeye wasi wasra busia se mo fa mu ni papa so man ni duku ni henti ade agba no Adjei A.K.A wo ba kwasi ase papa wuduru kwa mu a fafa dropping na ntiti mudi eya ebi na bosu ogu Adjei A.K.A tanso wada yakoma so akwasi ase papa wonyame wonche ne bo ase na wonhyira wada wase papa ye beji enti ya dase ebru ene se de akos wasi aye busy okoka no aba ene de se de tie bia sie ebenya hoho akosia ebia wo wantumi ankwasi ye enti ne flower ni nana no mokọ no se mo de to nan so a se awurade ma me fa ya nkwa na dwi adadua na nsane akosu beko wakopepa ne papa na nana no na ye begina ha yensem eni ayokofo ene be si bibi e kire nana no makonafo ye beji enti ya dase bi ka she nana no na jubre o se ba ku ye na pra ye papa Jacob catch the Yankupon say, "Oh, Panda na rap." O catch the say, "Yankupon, baby, I be chile ya, me no work it me. So me to be for Manaka. Ye bushia. Na tanya ba ye ba. Na ye for bushia imu. Na posa pe for ka say ba ya ye. E tu ye swa ko ni sa. Papa chile bushia yo. Me you make it be to be bent. No, Papa, I'm taking you. Papa, do it that man in Huno. Nancy, I let me pa. Never see you. Siraye, Papa Siraye, Papa Siraye. Never say two, but then fire to my bank from. That was it. You are going to have. Opinion so I will never confirm. Nancy, Papa. Papa.
I made that was what it is. You never see a chance. I am on fire. What two for you? The bonfire. Yeah, that was it. And then I'm a pay. Or do my other two. Body, Peter, Adjei. What the name of chain and science I see soon. Embrace one for the ball chair. Yeah, because and I say, echo did die. A brave was your name of Pinaso. And the other bonfire. Rather, who found no one unfamiliar. I wanted to say, be a woman named my music and yet I would give any yes to the education. Say, she say, you or it's a new home. That is so super bad. And yes, it is sending our Jesus Christ. If you may, I was some food. That's our pain soon. You can't empathy. They are sharing our request. And when you meet Jack or back, and this is and I'm in It is say yetiasio, say ye woo, ye walk eradi. Ye inti na Christo wu ye, na watiasibio, na obeye atiasifo, ni ewufo nyina. Ni suo nyina everywhere ni wamo. Na owo ni hobio, areho ni usun. Ya biara ini hobio. Efri se, kane ni omani nyina etwem. Nsuro mene okanifo no uchidifo. Ne de otiase no. Na mi wi na hwe, metiase dada. Na mikro wuo ni asamado nsafoa bre na oba na bre na nyaduru se wufuo beti onyankopon ba nene na wona obeti no ebetina se na nanom empanifo yehia wa ha yehia mu ha ene anopai se yibetu ye papa owura Peter Adjei dodo na ye frɛ no ye Akwamuhene Ashe utumfu Nyankopon sa
Yadi areho na ahyia mu ha anopai adie nanso isanu Onyankopɔn eba ye na Awurade Yesu Kristo a owuma yen na osan sɔre fra wufuo mu nti ye won kwa enyewe ye ho anidaso Yesu kan sɛ esan sɛ meti ase nti mo nso obetena ase amen. Sorry. Ebusia ye besre asori fi ene ye wo no nanka ye ko asori den kasinim nanso isan bibi ntini ye se ye pese ye wo ha to wo si emu a na ya dom na ye nkoso fa ye ho ento a ho den ne wutumi no so na ye nso mo se ewremu Awurade ya ho kire ne ya ho bre ya ho hia bre mu ibisa se ye Nyankopɔn e wo he nanso wama yahunu sɛ unyansa inni anobuo anea yenti aseɛ na yehunu mu no emu ehunu mu ɛda w'anim pefee wona wukura owuo nsafoa na owuo ntumi ensɛe wona wɔde wɔn ho atwere wo nsima yɛn wo konkron fa hyɛ yɛn den na yehunu sɛ wadi owuo ne biribia ɛsɛ yasomdwe na mpo ɛma yɛn gyidie pa no so enkunim dada wamene owuo ewo nkunimdie mu owuo nkunimdie ewo he anopa ye koso de aseda ne ayeye ema odin hyɛ wani onyam ewo yehia modie yi emo ye koso to yensa efrɛw anopa ye amamra ne amane biara ekoso ha sɛ yɛde etu yenua yemba yempapa yewofa yenkunu Akwamuhene ye owura Peter Adjei A.K.A ene nipadua hyɛ wɔn sɛi ma ɛmfa anuonyam ɛmfa fa hodie ɛmfa ɔgyeɛ Awurade nam so agye wo ba ɛto ahongyepa no emu na yɛn so yɛtwahyia ɛwɔ w'anim ha kae yɛn sampa ɛbere bi bɛso a yɛn so yɛbɛkɔsi ya na abrabɔ bɛn na wɔsɛ yɛbɔ ma som yi nyɛ mfasodeɛ ɛma yɛn ɛne yɛn nua a yɛgya ne kwan yi nyinaa wonyame agya ɔba nyame sonsom kronkron din mu amen. The biography now tribute by the widows. Say by who say a kunafo ni yemieno. Nti kunafo no ya kan papa ho asem awie no. Kunafo ni bia so e de owura Peter ho asem ebeba. Bia yemfa aseda emunyam. Anu nti ebedi kan e de aseda ma tumfo Nyankopɔn. Nyina hyia ha sɛ baakofo ma
ɛyɛ ɛkoɔ na abusua Mr. Peter Adjei A.K.A Akwamuhene na abusua ofiri mu nya bibi kakra yenim ɛfa no ho ɛna yɛbɛwisa akyerɛ adɔfoɔ ɛne agyamfoɔ a wɔn ahyia ha nyinaa ɛyɛ Mr. Peter Adjei ɛnɛ wɔyɛ yenim broni sɛ motionless ontumi nkasa na ontumi enyi bibiara ɛkoɔ na abusua yase efiri ahensan ɛbɛne asokore ha yɛde osum ɛne yaw ɛne awerɛhoɔ nyinaa ɛkasɛ nyame ɛmfa ne nsie wusi sɛ yɛn nyinaa baako owuo ɛde yɛabɛkɔka ne ho na yɛkɔhyia onyankopɔn a ɔde yɛn ba asase wei so owura Peter Adjei a yɛka ne ho asɛm yɛwo no ɛwɔ afe apem ahankron aduanan nsia bosome a ne tɔ so nsia ɛda a na adi dunwɔtwe ɛwɔ asokore ahensan ne maame edin de maame yɛ aboakyewa a na yɛn deɛ ne yɛfrɛ no maame yɛ tawia na ne papa nso edin de opani Kwadwo Adjei na ofiri ntunkum so ɛsan sɛ yɛwo no wɔ ahensan nti ɔtena hɔ kakra ɔne ne maame ɛne nananom ɛtena ahensan kuro no mu kakra ɛhyɛ suku ase ɛne nneɛma ɛkɔ n'anim na ɛno akyi no ne wɔfa ne yɛfrɛ no ɔfa kyerɛ ɛnso ɛkɔtena wɔ awaso ansa na akyire no ɔkɔpie wɔ nkraman mu akɔhyɛ n'abrabɔ ase ɛwɔ tiptoe lane ɔstate anaasɛ ɔhyɛ n'adwuma si a n'adwuma a obieyɛ edin a ɔde too soɔ ɛne Pitako Company Limited na ɔyɛ obi a na n'ani pere adwuma yɛ yie paa ɛno nti wɔde si n'ani so sɛ ɔbɛyere ne ho ayɛ adwumaden na ɔde abɔ ne bra ɛwɔ ateasefoɔ asase a wabɛpie so ne santi obie printing press na ɛno akyi no wɔyere ne ho afiri ɔman mu ɛkɔ Botswana ɛsan obie adwuma ɛwɔ hɔ so a wɔyere ne ho edi nsie ɛne ahoɔden ɛne nkoden nyinaa ɛyɛ ɛsɛ adwuma sɛ wohwɛ papa yi a na ɔmfa n'adwuma edi agorɔ na ɔyɛ obi a na ɔwɔ botaeɛ esi n'ani so ɛwɔ n'adwuma a na wɔyɛ mu ɛno nti ɛboa no ɛma ne tumi biebie adwuma bebree ɛne nneɛma bebree a na ɛdi sika ɛbrɛ no ɛno akyi no ɔsan de ɛdansie ɛbɛka n'adwuma ho a broni sɛ rare estate developer na ɔsi dan ɛtontɔn ɛma nkurɔfoɔ ɛwɔ nkran hɔ a na ɛno nso ɔyɛ ɛde n'ahoɔden ne nimdeɛ ne nyansa ɛne n'adwene nyinaa yɛyɛ a ɛboa no ɛwɔ abrabɔ mu yie papaapa ɛkoɔ na abusua ɛti yɛ yie ɛma nipa a ɔte sɛ yi ɛbɛfiri abusua no mu a ɔde nsiyɛ ahoɔden nkodene ɛne adwumaden nyinaa ɛboɔ ne bra sɛ yɛhwɛ a efi a yɛgyina mu ɛyɛ ne nsa so ɛna saa fie wɔ yi a ɛna yɛ nyinaa yɛtim ɛwɔ ha yi ɔde bɛsi asokore ha ɛma ɛkoɔ na abusua ɔbrɛ a na ne maame te aseɛ na ɔde hyɛ ne maame animuonyam sɛ ne maame ɛne abusua no nyinaa nyɛ dɛn ɛntira fie no ɛwɔ nna a yɛka ne ho asɛm a ɛtwa to yi deɛ ɛkoɔ na abusua ɛbɛtumi aka ɛde agya no kwae anaa yɛbɛtumi aka fa ne ho ne sɛ
said the poor kind was all Kupano, Macum, American so when we to ye aka and then him a Kunimo Butra when you go upon Tim and now Nabrabo Ababi when you go upon a debemano a war. You may deep Ubediwo Asasi Wiso. And then a corner of Busian Injina Adjei Asida Akumapa and the Unyado a catch them Mr. Peter Gay said. Now, Brava of a boy, a corner of Busiamuno. Nia so sɛdeɛ nyame ani asɔ no na mmerɛ biara abusua no bɛhyia ɛbɛbɔ ne din ne aka ne pa a ɔbɛyɛ wɔ asokɔre ne ne mantam a nea abusua no ɛka nyinaa ne sɛ nyame a ɔde ne fam abusua yi na wonim sɛ ɛberɛ wei mu ɛna ɛsɛ sɛ ɔgye ne nkwa na ɔpɔn no firi asase wei soɔ no ɔmfa ne nsie dwoodwoo na ankyɛ na sɛ yɛn so ɔpɔn efirei ɔfuna asase so a yɛn na hyia ɛwɔ abraham meda mo ase. The Lord is near to the broken-hearted and saves the crushed in spirit. Psalm 34, verse 18. I met my loving husband in 1980. And we got married in 1981 when I had just finished my college education. Kwabena, as I affectionately called him, was a strong, wise man who had a great vision in life. He always provided, defended, and protected me and his children. He was my counselor. We lived together for over 40 years and we were blessed with 4 children. Kwabena prioritized education and made sure all his children were educated. Kwabena was kind, generous, and romantic in his own way. He had his own way of saying, I'm sorry, not in words, but in actions. He's so understanding that when I asked him to name my baby girl after me, he did so honorably. After naming the rest of the children after his family, he had his weakness, and I became his strength. For any time he returned from his adventures, he finds me waiting to receive him with open arms and with eyes full of love, with God by our side, with much wisdom, patience, and love. Kwabena and I live together. I'm honored to be called your wife. Kwabena was not perfect, but I know for sure he loved me. I cherish our memories of joy, laughter, friendship, and love. Oh, my only love, when again will we meet? I really miss you, Daddy. Rest in peace until we meet again. Your wife, yeah. Madam A.K.A Mose woma edikan tinsia yimunyansa na erade ka se me honhom ntna onipa mu nkosida efi se oye honam afi 2013 na mehia na Adjei me hu no oka kire me se
wawari bebree agyae nanso saa abere no de oni yere megye to mu sɛ me ne no bɛtena obehu mebusuafoɔ bɛyɛ me ho adeɛ wɔ amammerɛ kwan so ɛnam ne mpanimdie nti na mefrɛ no nana ɛsiane sɛ na yɛfrɛ no Akwamuhene nana yɛ nipa papa yie paa ne nsɛm agu yie sɛ ɔma wade a ɔnwene ho mmienu mpo ɛnam ne suban pa ɛne ne mpanimyɛ nti maanwene bɔne biara amfa ne ho da nea medi ne deɛ mɛhyɛ deɛ ammɔ me ɛberɛ biara nana ne me bɛkasa biara ɔtumifo sɛ menya abotere na ɔbɛboa me megye to mu nya abotere maa no paa afe 2023 yɛawerɛ bɔɔ no na ɛmu yɛ den yie mebɔ mpaeɛ paa berɛ biara na mesrɛ nkwa ma no ne ayaresa nana ankasa ne ɔsoro nyankopɔn yɛ me dansefoɔ sɛ na medi ma no paa 6 December 2024 mante asɛmpa koraa merɛ wo yie ɛfiri sɛ me honam fa mu die mahwere ade paa nana akos ne Zion da wase yie paa ɛfiri sɛ bra akos ne sɛ Zion kɔsi sɛ ɔwo no woyɛ yɛ mmoa pii na dɔyɛ deɛ ɛboro so yie paa ɛbra ama wofoɔ firi mu no na menim sɛ wo nko a ne m'ani daa so mebusuafoɔ ne madɔfoɔ nyinaa deɛ wɔyɛ yɛ mmoa pii wɔde yɛbɛdie nyinaa ho ɛberɛ a wokɔ yi ɛyɛ meyɛ yie paa ɛfiri sɛ mahwere ade kɛseɛ wɔ abrabɔ mu medɔ wo yie paa na m'ani sɔ deɛ wayɛ ama me ne m'abusuafoɔ ne madɔfoɔ nyinaa nyame mfa wɔ kora nsie yie menim sɛ dabi yɛbɛsɛ ahyia bio dɛmmere fadwee nana nante yie honor and celebrate the life of an irreplaceable lost. Our father, Peter Kwabna Buama Adjei A.K.A Akwamuhene. We affectionately call him Daddy. His warm, radiant smile and infectious, tender laughter brightened every room he entered, filling the air with joy and warmth. With a heart of gold, he selflessly provided for us, impacting invaluable life lessons along the way. His wisdom was a guiding light, illuminating the path to success and happiness. Daddy had a great sense of humor. He was a storyteller. He had a story and a joke about everything. His humor was contagious, making every moment special. We cherish the memories of our playful banter, especially when he lovingly scolded us for not listening. He dreamed of having a large family and worked tirelessly to provide for us. His unwavering dedication inspired us to pursue our passions and never give up on our dreams. His joy was to see his children grow and succeed. Daddy's generosity knew no bounds. He had a heart bigger than most, always willing to give. His kindness stretched far beyond our home. He embodied the phrase, heart of a lion. He began his entrepreneurial journey with a humble beginnings. His great success, however, was in real estate, where he built a remarkable legacy, leaving an indelible mark on his community. As an avid traveler, Daddy explored numerous countries. His adventurous spirit and relentless determination defined him. He taught us to believe in possibilities. We are thankful to God for orchestrating destiny to have us call you Dad. We do not only carry your DNA, we exemplify your courage. Despite his illness, he was a warrior until his death.
always striving to live life to the fullest. We watched him fight battles life brought his way and saw him win many victories. His hope and trust was in God. Daddy's legacy lives on through us. We try to emulate his kindness, generosity, and wisdom. His impact on our lives will never fade. As we move forward, we will continue to celebrate his life, his love, and his lessons. One of his most valuable lessons was the importance of perseverance and hard work. He did often say, the greatest glory in living life is not in never falling, but in rising every time you fall. These words of wisdom continue to inspire us to this day. Rest well, you will forever be missed. No man found your children. Nhyira na ewufo a owu Awurade mu firi sese kuro yi honhom no sɛ ane ɔbɛhoma firi wɔn berɛ mu na wɔn nnwuma di wɔn akyi Yohane adisɛm etiri 19 nkyɛmu 13 saa asɛm yi a ɛwɔ Yohane adisɛm etiri 19 nkyɛmu 13 ɛna kyekye yɛn werɛ efisɛ yɛnim sɛ yɛ papa Yofa Yosorba Aya na fam deɛ saa bere deɛ odi dɛ na wɔhome wɔ Awurade akuku ya papa Adjei anya nim sɛ fa na Akwamuhene ɔno ti na saa bere hyia wɔ ha ye born a CDP. A brow we can middle school from 4 and your friend standard 7 of the other Methodist. A man a short of more. And what she of refugees now a breviary or some buy. Now, quantum no buy no. Ade a ɔyɛ ne sɛ ɔde organ kɛseɛ ɛbrɛ asɔre ne da a ɔde organ no ɛma asɔre amea da na di no ɛna ɔka sɛ ne nnwuma ɛne na kwantuo nti ɔbɛsrɛ sɛ nka yɛnyɛ ne distant member ɛwɔ asɔre no ɛfisɛ ɔhu sɛ ɛnyɛ deɛ akwasiara biara bɛtumi ne yɛ so asɔre nso agye tum ɛyɛ ne saa maa no na sɛ ɔka ne sɛ ɔbɛkɔ so aboa Awurade adwuma na onim sɛ ɛba hyɛ asɔre sɛ yɛkɔ akɔka Awurade asɛm yɛkɔ crusade saa berɛ no yɛnya no ɛno nti wɔn nso wɔde sika ne n'ahoɔden nyinaa ɛbɛboa ama wɔn a ɛkɔka Awurade asɛm no sɛ ɔnka ho mpo a ne mmoa ɛbɛka ho ama yɛde dwuma na yɛpapa yi ɔne ɔdwontoni Sister Francis Alexander a ɔtwerɛ medicine book 157 ɛyɛ Kristo asɔre no aduanan mmienu no ɔse tete bɛrɛ do na asomafo te wɔ Galilee no wogya abusua efie ne adwuma ɛkɔka ɔdɔ ɛde wɔn ho sɛ asomafo no gya efie ne abusua nyinaa kɔka Awurade asɛm de a na saa deɛ wɔn nso wɔ ne tirim no deɛ wɔyɛ no sɛ wɔntumi kɔ bi deɛ a ɛne yɛasɔfo a saa berɛ no wɔn da asɔre no nyinaa no ɛmɛ bi a wɔn bɛfigya ase biara deɛ wɔyɛ no sɛ ɔkae sɛ yɛasɔfo no ɔka Awurade asɛm wɔn yɛ Awurade adwuma ɛde saa berɛ no ɔno so n'adagyeɛ ne n'adwuma ma no kwan deɛ a nea wɔn bɛdi deɛ ɛmɛ bi a wɔn bɛ biara na ɔde nneɛma ɛkɔ yasofo fie
emempo ne bi koso ye bo bishop eso edume bi na so no antimi amma Osman driver no de nema no aba ada be ma ya sofo never pay so there the kind of pa say about for there na ye tini din ne nka o ma ye tini nka bre bia no amakura o de soma ema ye de ba the tithe so and maybe o ba bia ana wonti ma akura o de soma there de aba na je say o you bia na ne nsem ago na no obo already my scafa Sabre is a head. You have a problem, so I have a family there. Now, yeah, was a cathedral there. Thank you, say, a solid project. I have a power, a Bamana at Nasi. Thank you, and in every a man near two, a dinosaur radensa. Then so, a radin on him near ye. No, him says, Sabre, I say, or turn us off forever. Yasofo asɔre mpanimfoɔ ɛne wɔsere cathedral ama nyinaa deɛ ɛka no sɛ yɛbɛka yɛ papa yi n'adɔyɛ ɛne akoma a ɔwɔ ma ɔma ɛwɔ afe biara a yɛbɛhyia wɔ bɔbɔ awurade no mfa yɛ papa Peter Adjei ɛfena Akwamuhene ɛnsie yie. Heavenly love abiding, no change my heart shall fear. And safe is such confiding, for nothing changes here. The storm may roar without me, my heart I may low believe, but God is around me, and can I be dismayed? Today I stand here with a heavy heart, filled with both sorrow and gratitude, as I remember my dear friend, mentor, advisor, confidant, coach, father and boss, Peter Adjei. You have been an incredible source of inspiration. One thing I can proudly say is your genuine love and appreciation of even little things. I can loudly hear you in my voice, in my ear. Millie, midawase, nyamin show, now count several times in a day. Your sickness was a painful reminder of how fragile life is. Yet, even in sickness, you continue to inspire me. The blessings, encouragement, and your infectious smile as always, as soon as I enter your room, either at the hospital or home, with appreciation. Thank you, and I'm so grateful. You are indeed a soldier, warrior, and a prophet. God bless you for everything. As I say goodbye to my dear friend, rest in peace. Thank you for the beautiful memories, the laughter, and the unwavering support. You will be missed forever, more than words can express. But your spirit will live in the hearts of those who love you. Psalm 116, verse 5. Precious in the sight of the Lord is the death of his saints. Until we meet again, rest well, my dearest friend. Fare thee well. Thank you for the trust and honor given me. Adjei Peter Adjei, rest peacefully with your maker. Psalm 90, verse 1 through 12. And your my dear crown, Babu Sidumi. Oh dear. Unyango mepo na unyanyi asase ni wiase die no na ofititi achirichiri kusi daachi achirichiri ye onyankopon uma odasani dani mfuturo na wo se onipa ma monsanmra mfinhia apemye wani so se nrada twemo ne anadwomu suo uma Osaneko said to shine through Anopa a from na efefe and you mere ucha na tram na ye san obufu emu na yashi obufu hie no ase
What the Mumu as you were him? What the yen bookworm one about when you high in the moon? Now, yen then a trempo of Buffum. There is 3 years fierce as you send me. The Finchiana, a move of fear and your song has a pro soa and a true at your watching. Now, emu ahohoahoa deɛ yɛ ɔbrɛ ne ewuhudeɛ na etwam ntam so na yɛtu kɔɛ wɔn na ohunu wabufuo ano den a ɛyɛ ne w'ani brɛ sɛ wohusuo deɛ maa yɛhunu yɛn na kan sɛdeɛ teɛ na ɛyɛ nyansa akoma awurade asɛm yi. Yes, him say, what an hour so here as gave me by Radisha Homer, a juicy came at the bow with Juma. Was it daily? Oh, ship, yes, we used to. Amen. Christ, our hope for eternity. The first prayer, Mohammed man said, "I won't yet down and to one, say we in your dear or her age, Adjei. But your walk, baby said, Unipa who are inside, if you don't accept eternity, this message is not for you. But if you believe that after death there's another life, then you have to prepare yourself for that life. And that life is found only in Christ. Yekase sa enkwano ewo Kristo mu a Yesu Kristo mu kuto ninya sa nkwana. Eno enene anopawie bi ne wo edi mo enkomo. Arafono mefa eye readings mienu yi de Moses etweye ewo enwongoma no eduokron no mu no e ma ye hu no the brevity of life. Life is very brief. A break a crabby. I did one fitting and said the Onyame did near my 18 team whole year, and I ought to Onyame to me, said yet here. Oh, yeah, now what day Onyame to me, no air to Onipa at your home. Says, Onipa grad, yes, she. Ye know, if we say what the Nipa at a year, a river, and I a home. And opa esre efifi efe nanso ewiabwa na esre wapoto na se yetwa kora dia ene na oni nkwa bio. Hallelujah. Se ensuo na eto no etia suso eni ho bio e kire se onipa enkwa efiri baabi ene eba. Our life, the life that we are enjoying today, everyone hip hop musician ba akwa your friend no A.K.A Obonyumbi na A.K.A no can simply wom say even the life we have is borrowed. We cannot promise tomorrow. Enkwan ewura no baby enkwan wo no sa nipa ne nchen sa otumfo ne nchen na wo se me no
ye pray hallelujah. And until say Moses eka say onipa kwa etia and until so onipa kwa etia ye share ade pray be wu nipa na ye be nyina enfia bi oson pono o say na yakobi na efra bi oson kwa bi o twene de eye yade ene wo how enko for ka ba ko na de ba ye no ba obi se won tumi fro sa ka na fi se ewa ni kotodwe o ma ni kotodwe so esika anu mu a e be yire se ne nan ba ko na aka no e be ba be ka ho. We are so fragile. Yeah, mre onipa yeah mre put na e tro e ka se onipa enko e tia wa bi na odenya e insano afida wona traffic he aso green a obi ekọ na car nsi ho e na omo ba ben pii e no bi si fon kohwe ye na abranti a wotwi kan ni ti atu sti ale so se wo oh hallelujah and say na no na me de me ka abranti bi o free obo ase e ba kumase wakoye adwuma the whole week oye mercy ni onyare wapon adwuma e na oba fie oba kumase obedru kumase no onsi form one onsi form enye yi sa abranti na wu e no take nti Kristo ene wo mo din hye no mo mate ase ese there's a reality called death owu e wo ho owu e ye real. Sometimes we don't talk about death except it has happened to us. Abba busiam abenye ye papa ye mama ye nua bi and you say enti ye papa okwa ampa. You have life. You think that is all, but that is not all. That is not all. I don't know, but we was of there, but who will be all Osu, go for us, Mammy, go from it, Mammy, Nammy, punish out my enemy. Oh, hallelujah. Oh, be a dawa, now, Osu, or Pompey, or wooden poor and a funnel. Why, your bonnet, and there be a son can say, death ends our legacy. You have a power, say, Brian, can you will say, or you will be a now, yet, Timo Bronipa, or you know, yeah, Juma. Ebia ne ambitions ya no hwe wasase so kra watumi aye e fano do na watumi abo nipa bebre de kase ye mama microphone so obi amedi ne ho adanse ye na ye nko na so ebre so ye no owo di full stop esi ho ontumi anto aso ebi kra no a promise o na so ba ye no promise no entumi anya dwuma. Oh hallelujah. But there is a standard of life ebe ma wa gain eternity no. I know Christo can
was a minute or coin or money baby Amekono, the onimino, or Nimajano, at the onimino, or the baby Amekono. Thomas said me, Yenimo, Adjei A.K.A baby Awokono. Was it the onimino, or Nimbaby Amekono? If we said minute or coin, no crack any pano, or being caught a Johnny chain, this one now Christus. And then save a brain and in a moon. And I know Papa Baku or by or so on the coin. Oh, hello. One day you will be by my opinion. Every road leads to somewhere. One day your baby coin be a cheap. We walk through baby, our own percent will be true. Your cost of the accident, you Papa. What's the year of credit? Akoma, Biara, and pay a tiwone. Na brabo Biara won nemu na ayete amano. Na ohia wo asafurade. Bible ni say sana wo ma abrabo mo. Kasa wo ma abrabo ho. Eye papa ewufu som ase ene ewo yidie. Na so wonnam te bia bia so kasa ye ho nti no. Anopa yi so kasa wo ma ho. Adom ni ahode bia ye de betena se ama Kristo. Adom ni ahode bia ye de bebo abrabo eso woni no. Anopa yi fadom ye. Bible ni so be so kai yakoni abedie ejumedi ahodo ye papa mpa no pe ye gya ne kwan na wama yen nyansa akoma nya abrabo pa ye de betena se ama wo ye na was no pe tuati ye Bible e wo Jesus Christ de mo amen. Repeater Adjei ye nana ye papa ya soreba Peter Adjei Inu abema yenkunu yenwofa ya soreba Akwamuhene Peter Adjei Ashomoma yentemase Nyunyam ni aseda wa wuye yokase a ehye yenden wonigye ni areho bremo wonkwa wode che yenua ye papa Akwamuhene Peter Adjei ne adwuma pa udima abusia ne asori wo achede a eye odo eda abusia ne adofo ahia mo nyina se ye jechire ye ho re na yini adanse e wo ye papa Peter enkwa eho ene onyam nyina ka ho se osoma wo ba Yesu Kristo betina ye mo na wo ma ye na se ye be hunu ne nkwaje tumi no nti unyane ni free mu daja ohuma chichire ye re na chire ye ma ye hunu no kre no nti ani die nyina enka wo se ye nyawo a anka ye keka wo achinye ni sumo ani suru imo yame eja oba nyame wo konkro no na ni onyam ni ani die ni tumi nyina ye ne dia dada amen. Wa adoma uhwiegu osomfo a wonam gidie mu awie won adwuma na wa home free won pray nyina mu ma yenya yenso etiasi mu nokre nya nokre gidie no mu na yenhyane mu na yenkoso fa ye ho ento so oda anyunyam a ensada no mu oba in the name of Yesu Kristo amen. To the Adjei A.K.A
Adjei A.K.A Akwamuhene Peter Adjei Yesu na babu kon yamedo kata odo so mo agye nkwa ne bom so brebo bia nke ha de yi nyame fa wonsie yebehia mu afebo de yi eto awie continue brefo dofo till a singing no more. Who we are saying? God bless you. Yo, T. Eddie, for the way you mount, Adjei A.K.A Amen. Okay. Joe, it's one of the fat young papa. And I want to say, Umbra. Sir, I'm also moving this place around. Joe. So, the American on your bar car, the Betina of the baby, Abekayano. Next house is so hot, your best self, and so our home. Joe. Say, if you have been a man of swing, you best say, oh, from 1 p.m. near the if you say, if you move, if you achieve in your mind, you will be in our power. So come on. When you say any woman.
unsia mawayiko. Yamemfa unsia mawa. Oyire na omega wasio. Yamemfa unsia tu. Wabusia fo nyina senanti yo. Onyamemfa unsia jojo. Yani fasi wa fade yo. Yamemfa unsia tu. Epia demfu aside yo. Onyamemfa unsia tu. Oyira dwa demfu aside yo. Onyamemfa unsia tu. Lydia chi amemfa unsia tu. Niwe mfiudo. Ofanto ne kukumu. Ataya wa yama wa busia tu. Yamemfa unsia tu. Niwe mfiudo. Yamemfa unsia tu. Omadi monti. Ofanto ne kukumu. Mabra wa huruma profonti no. Yamemfa unsia tu. Obakai woda. Obakai woda. Ofanto ne kukumu. Onene maru. Mabra wa huruma profonti no. Yamemfa unsia tu. Say masuwa ma. Na obia ngu mane ho. Na say yeti ase a yetima Awurade. Say yewu nso a yewu ma Awurade. Nti say yeti ase o say yewu ye Awurade dia. Can 203. Mahra unukum for hell itself for famikodu ke na son ayinwom na mede be ma oda Onyankopon wa wona moba ye na Awurade Yesu Kristo ni wuo ni sie ne sɔre so ama wadi owu sunkunim je yem papa ye owura ye Akwamuhene Peter Adjei A yede ni nipadua eto edayimu eka ahotefo nyina ho na awiye no wanyane no na one wo nkrofo a waje won atena anigye ani asomdwe mu no enam ye na Awurade Yesu Kristo wuo ne nkunimdie ne nani onyam usɔre so abe anyane no nea one wo ne wo konkron di hene nyame kro sesei ene da amen amen utumfo Nyankopɔn afre yem papa Peter Adjei A dodo na afro Akwamuhene afri ye nkwan yi mu ekɔ ne nkyɛn nti ye nso a ye wo asase so ye kora na mu wo asase a woyi ni firi mu no mu dɔte enko dɔte mu enson kɔ nson mu efuturo enko mfuturo esan sɛ Kristo na odi kan sɔre fra wufu mu nti yenim sɛ obenya ne yem papa ne honam a ɛpro yi ama abɛyɛ anionyam ɛhonam Obrohunu ajenkwa wonsam na yede wakoa ye Akwamuhene Peter Adjei ehye so nimu wa wosomfo wasafoba odwama ofiri unyanku mu wode bon ye ni a waje no je no to wo obrohunu aba no mu na mana somdua eni awiye ho ahonjepa na fa no to ahotefo a owo soro eni onyam kru no mu amen amen sinameti ni bise ifri soro esane ifri ne ekoyi inhira ne awufu a wawu Awurade mu honhom no ese ampa ohome ifri wonwuma pa enyina mu amen amen dofmo yekoso ewo mpaibo mu obruhunu ajenkwa Awurade Yesu Kristo a oye owu ne awufuo ne asiasefo nyina ewura yeda wase awiei etu ye papa ekra ehye wonsa nipedu ye de to dan yi mu ye de hye wonsa na ye koso sre abusua aka wona wo fie wona wo akwantu na nanom emma ekunafo ne abusua aka ye nyina so ama won konkran ho den ehwe wo makra so chichi wo mare na mpapa mu entitimu menti me ho asibia ensi abusua mu koso aka won bom na ma wo dom apa enkoso anye won dia ebredo oda so tiasi ma wo ma a tiasi nyansa kuma na wakoso de wo ho ato so atena sia ma wona da achi no one ye mpapa nso ahia
ɛwɔ ahote ekuro no mu anigye ekuro no mu na wɔde ayi dwom ama wɔ asafo Awurade yɛda wase wadom ne nti amen. Asofo no mase etos mi ne da so me nyina se etos mi esame takwefo nyina se mo be boy ma na yakora no ya me nhire mo nyina amen Profo no me yedi ne nyina esi a asana yedi nhira no de yeka nyina ne se ye nyina said ye Shakespeare kan we are said to say sin obi a be ye ne de na okọ ye de ya ha ya ane ebeba enu nti ye bibia ne abre ye ho ase ye nti ye nyina ye destiny awie ye no ye aha ye destination no ye ha na ha achi no da so be na ye wo se ya ha nko ade na ke nipa anse hwe ni mo ma ha achi no bibi wo ho enu na ye mprenhwehwe na ye me abrabo ense mama ye nyinhira fa asumdwe nyankopon nam da pam ne moja aso yi odwanhwefo kese ye Awurade Yesu Kristo fra awufo mu no omamu nimu wonwuma pa nyinaa mu na onyo de ope na onfa Kristo so nye de eso nani ewumu ora nyonyam enka no da pem finhire frinyame agya obanyame sunsun konkron no emra mo so ene mo ntena sesei ene da amen
so nanto abusia futumu minim se abusia beso itime so na mada wanse bibi nti omo dikan ekode dawo ekwan na wa nti omoko ya to adwumadi no so sana Allied Networks omo so efin kran and buy Allied Network Cosmetics and logistics. What's it? One papa and the papa, or you one landlord. Precope on one to near papa, and the baby say Atona, want to be sure with your first act again. It's a millicent, baby, I will be out to many. Sadia Allied folk and you was your fanfa also on the Yamami Lily. Now enter a busia for Tomo. So, buy your tenants. Allied Networks Logistics. Look at oneself. Sika 2,000 Ghana cedis. That's not 20 million.
What's a busia somewhere? Na owinto na mo sesa nkoho a masesa enim se abusia ebegenti Adjei na me da wanse bibi nti ekwan no wa nti onwa akọ ye da wanse ye papa yesi ye da wanse nyame nhira wo so wowie no onwanse ho wakoso sa ana Peter Donko ono so ye tenant ede ma ye papa tenant phone na ekasa yo was a man Millicent oni ya mami oba ya nyako ya fafa mo so na ento abusia fotomu say one papa one fa no papa preko pe one na so na na ya adwuma a eye Peter Donko said the okasani also planning some 500 Ghana cedis teteno 5 million as a papa there eye ne papa preko pe on na esum eye adwuma ebom bibia ohwe no said dia ewo se eja hwe obabia nti ne nsem kakro kita 5 million ase busuamu nsomo owinto na mo kapategua na mo de afa minim se busuam besom nti misomu na medana ase bibi nti omokọ omofi akra na ebai ye da wanse papa wa wete ye ne bia na waka che won se ya announce ye da wanse yeso nyame nhira wo Nkranfo na kasa yo obuso kasa say cheers said there was any omo your landlord em de my papa omo was painters na what say bibi say up to one landlord that want to me hwe abusia sa akwa aba Millicent mama Lily o wo ha abomode na tie mi mon tie mi said there was any o said there was any Jo Santimbiato our babechia Asokore Samahini and Ebayo and then I'll call him Jo Asokore with the Yaya Dumo Afija
Yasi da mai skare womnyina kulotwani ya miensa omiensa nyina na yake ho abom sapranga wi ba kwa le duo na oka bo mo emuoti sabre womnyina ke ho abom adura yada mo ase yama mo akwara yada mo ase se mo do do abebodo mu na mi hira mo fa yada mo ase show we a Pentecost asafo no na mo ho no yo efijase na wo Asokore Pentecost asafo na Asante a wochie ya mawakwaba oho na ya mame afia usua aso show ti afia usua asafo obekua ni otoso abie yadamasi na ya besre na bia wasa na nanom tena no momba mode ashes no mo lady wo na mo fa won emetena se emaye yadamasi yo abusia ya dumedi so emre no weda no abafem enti yen se emre ya beto dumedi so yo sadia yo masra se obema mo drums no abafem kakra dia mayen ebi mo ho a won aba somebody awadi aba no pese what wonka nti yesre yebo somebody na mama mo drums na aba fem kakra mumbo mu kakra mayen yo yadamase ye papa yo say cheers for neka say yo what say aba Millicent ho ani ya mame ma Lily ya nyako aba panyin say they say cheers for ensenio omo ye tenants adi my papa omo ye tenants said omo kasani what's one ye papa na di jumedi bi bre unu obi transactional jumedi na oni bi it is a na bi say asia want to me hwe abusua kwa it oba ya wo kwa wonsem 5,000 Ghana cedis tete no 50 billion what's abusua munsomwe na wodi fa ye nua Millicent ene ma Lily so to abusia tumu menim se abusia beso na abusia eso madawansi ye papa ye dawansi enchine no embra fa krama yen wai former DC esigem efijase former DC ene kasai ababechia former DC efijase Prince, your baby, wano. I want to see you papa. Joe, said Ananakia, Nensenum Casanio. Nanadia, said Ananadia, Nensenum Acasani. Was it, hey, did you say, I want to meet Baha, I want Chia? This is something out to Ananadia, Nensenum and Acasai. Sandra Kahumbi. Yo, Sandra and Hokafo, and then another beer, and Senum, and out to Sandra. What's the one year papa needed to make it? Said, let me say up to your papa want to be sure with your son. It's your buy, with him crying and a buy sprinters. It's your power 5
ɔma mu dwuma nyinaa nkɔ so yɛde mo ase yɛde mo ase maa lili so ɛntɔ abusua foto shoppers a wɔ akwa yɛde mo ase paapa yɛde mo ase yɛde aso ɛso nyame nhyɛ Mr. and Mrs. Edu, and I can say, what a Lily Junior, Yadifa also. Now talk about Futum. So I'll buy a worker on some 100 Ghana cities. What's in the same someone? We talk about a particular on the account. And himself is the same to rock. What's a Lily Yamafa also, and talk about Futum. We talk about a particular account. When himself is the same, Amanda Lily, Uncle for I am Pamela, and Mr. Asokore rural bank for her one and then Adjei A.K.A Akwamuhene one day yen sikap infamaye uja near be kind of a fair for Bema Cratabi now they are brain near kind of a fair at their mouth that I was sick. Said I'm not even so or modern not being 1 year and 1 is sika the so now shall be sending fast on swan. There will be more 1 per beer, 1 per club. Local drinks, the other local drinks, now on ocean.
will be a something in my yen, and more about you, Methodist as a fool. If you just say Methodist, you must see Papa, you. So for young boy, you Papa to call it Papa. Then I make a throw to a wife. Or your youth, and near dear Papa. The who and I must see Papa, Mr. and Mrs. Yankee, I'm feeling cry. And I must say, and I must see much or dog, and I must see this will be sure. One in another big super. I don't know if I need to think of that. Was it a one yet? Not a power of Santa show. Man, I don't want to run on the side of the radio. It's a shampoo. My niece, I want a jar. I will party and depend nine. I tell a babu. I'm just starting to do the national. I think you put one on. And a power swine. I'm a jail. Sabre ya music asa. What's that, Shuma? And I'm a four. Yes, you're buyer. You're doing shot and my cat. And then I'm not one of four. To a buyer with a party. Give me a new 12 million. 1,200. What's that? See the man who saw that man standing. Unubian. That's him as well. Not how to have a papa. Went into a DP and then did you say at war? And the word of Papa's cancer. I want to make sure Sapa. It's a buyer, Eunice. I say, Open 200 Ghana. Joe Edna, Adjei, Tia, baby, I will be a famous so. Said you was a fool. Our A.K.A I will say, one word as soon. So for Mammy Regina, and I can say, I know Jammy Chain. Also, on way to baby. Now, said the old pro was a Safunimo. If you have to say, I want to make sure to buy our crowd myself 300 Ghana cities. And 300. So, when if I also enter a self to Romito, or something going on with us. So, in itself, we have soon to soon, no matter what I say. About it, I was saying, and as for Miss Remo, one day, I see a papa. I was saying, you know, so you'll be sure. I'm
ɛmaa no mo nkyɛn na mɛma no ni kan mɛma no mo ni kan nyɛ maa no ɛnum de mo maa to ha yi a oduma no afoɔ nkɔmɔ kɔ aba adoma to aso. yee nana no mu adaworo ma nana no mu atena nkonnwa ana Akwamuhene wadaworo ma baabi a obi a no atia nkaabɔ yi na nkaabɔ yi ato abusua nyinaa ɛne wakurafoɔ megyina ha ma nana a wanya ne baabi kura yi agya pita wɔ papa nom agya adoma akokafo wɔne n'abusua na atwe da mu wɔn ɔbɛyɛ yɛ ɛna nɔpa yi wɔn wa bɛsie yɛ bɛyɛ de tie die fɛfɛɛfɛ ne huru wɔn nneɛma koraa na ne ho adwiri mi wɔn ti hwɛ nyɛ sɛ wɔde ɛka de ada awisi ɛnyɛ ase ɛgya wu a agyabi awu agyabi ti ase yɛ aneɛ de ada awisi daabi wɔn mu deɛ wɔn fa na ada awisi bia wɔn agye wɔn fa so eti anɔpa mu wɔn nneɛma wɔn de ba yɛ saa bere yɛ no sikasa abusua efira figyase ne ne ntonkom so wɔn abɛduru ha wɔn si ɛbaayɛ a saa bere yɛ ntumi mmɛka amiri yɛ nananom na wɔn bɛka sɛ ɛyi yɛ papa wu yɛ yɛ nananom amɛboa yɛ nti ka amiri yɛ daabi ti nananom si ɛbaayɛ ekuta pare mmiri yɛ maako aduonu ayɛ 20 million wɔn sɛ nananom mo nyɛ na enwuro do na mo sisa wɔn mo bɛn nkonnwa agogo baabi a mo fa no nana mo adaworo ma wɔde akyia wɔn mo ka pia abɛyɛ wufu sɔm na yɛ gya yɛ mu saa yɛ saa dɛ gya yie wɔn kuta pare mmiri yɛ odu wɔn sɛ nana Akwamuhene mo ne abusua ɛne wakunafoɔ ne wɔn mma mo de ɛna ɛka amɔbɔ mo fa nkɛ so. yóò sọ wọn nínú tó aso nie yẹ maame kúrẹ́ni kuma yẹ maame Anna tìmíẹ sọ wọn ní onímù náà wà ìjẹba yẹ retro abusuapẹni Nana Muate ọne ẹyẹ ne yere ẹne ne mma wọn sì ndẹ owuradafọ ne ẹbaayẹ 200 Ghana cedis ma Anna nsi so wọn ne ọmọ ne abusua nyinaa wọn yẹ nfa mmoa. yoo ne yàtọ̀ aso a wei efi sunya ne fo ɛna ɛkasa yi o retro hene onyame awɔwɔ wɔ mfie planet ɔne ne kyia me Kwame Asamoah awɔ ne amabiase ane breto hene na wɔkasa yi wɔse ɔbɛgrafo ayɛ mama Lily nyako ɛyɛ wɔn de hye nti bibi sɛ ato wɔn de hye a wɔntumi nhwɛ ne saa akwa wɔbaa yɛ a wɔkura wɔn nsɛm 1000 Ghana cedis tete no 10 million wɔse abusua mo nso mo ɛ na ɔyintɔ na mo sisa nkonnwa a wɔde asesa yo yɛtoa so ɛne ɛfiri ya brɛ Kwame odi amoma owusia sabre ana owusia a oti kuna demo abusia isra no abratiti nyina abusia yi dia trantwie adapa mu hu ne ma ambeya ha sabre anu sika abusia tawe na sabre ya bai yenuan ya danfu ya yanku ne ho akan ne abara ne saa dadida ti abusia fi abaya ya kuta pare million aduasa million maako aduasa wɔn sɛ nane nana Akwamuhene wɔn yɛ Akwamuhene ma ade kɔ na busia wɔnyɛ na aka mo bɔ no mo fa te so nsi o mo anam ka sɛ ɛbɛ busia na ne hyira mo yada mo ase ade twa mo nana ne sa gyina ha bio nana Akwamuhene wɔn yɛ Akwamuhene ma na kɔ na busia nyinaa me gyina ha ma antemage ya meka ya figyase amsa nana mo dia mo nyinaa mo ne no wɔne nana Akwamuhene awo mama mienu aya Peter J Junior ana Prince Ohene Junior amparai wɔn maame ana sabre wɔn kasa yi wɔn si anopa wɔn bɛsi adi fɛfɛɛfɛ wɔn ne ɛmaa ne wɔn na twɛtwe wɔn koraa o te sabre ne ma deɛ wɔn yɛ nkɔla nanso so wɔhyehyɛ ne kasa nkɔla yɛ nkɔla nti ne yɛ papa frata na me kɔtena hɔ akɔpɔpɔ me kutunkunim dari wɔyɛ mɔtɔ so afɔta kutunkuni ne saati wɔbaa ne na buhyia fi ekuta na wadaworo ma mene yɛ odu yɛsi deɛ na enwuredu ane nana hema ane abuhyia enwuredu a mo de asa nkonnwa agogo baabi a mo fa ne hyɛ mu anam ka asante mage wɔde na buhyia ne hyia wɔde na mo ase What's
Radishie. Nano mahemfu, nano mahemano. A double fresh in a bench. Aye, kabum.